Kevin Taylor enti aya na wu jimia aya na wu hu se wabre won aya na wu jimia aya na wu se medun pempen so wi e wo se mitwa so sa won kwase asem na wakeka na wo no aya na ya wo se obi suro ana fa free so ko shine. Bigscout Nana Prempe of Bigscout Media abe send this 10-1 in fact we be clashing with Kevin Ekobedu Taylor after say Kevin Taylor Edna Buffo ba despite so no all one Dr. Osei Kwame despite all one no Dr. Mwa Kevin Taylor one Dr. Osei Kwame despite and then Bigscout Kevin Taylor heli ha masa who bother wa clash graduate o say one mu reader 2022 jagwasi ade no Penyah Brock Media me so say di mo over like a video no other man subscribe button so na be click notification icon for latest update na be kire wa adwen dia mama e wo comment section me so ba so no a share video more for so anya bi ahwe etu be kai after such a fancy comedy eja no enipa bi e kire o ma adwen enumu ana na ya kono de okotuna PeaceFM despite media PeaceFM e holo wetem ni nyina start bra Kevin Taylor ba ye na ye ja de court na judges for Supreme Court judge ko to aba no mu ja Kevin Taylor ho na man kro nya upper hand so be di mpanifo atem enum kan Kevin Taylor di maami atem maami ya kono di Kevin Taylor to ne ho na right after that no ana Kevin Taylor etire mu say say sebe despite media ana hela ko fa nko fu abeguru show so etire be omun kan no ho asem en ya attack no Kevin Taylor send warning ema doctor say doctor hwe ya wanya careful only Kevin Taylor no on con presenters no so nemo obepo no so straight with all due respect me when I activate debia meka me say me I don't go I go for the baby moja ni free so one kasa nkyere won twen na omgu na I will not go after them I will come after you yeah koku otin kobusa koku otin me sa won kwase afo omgu PeaceFM no if you don't speak to them won kwase ade na modernity radio so no me I'm not going to warn atchide ba we I am going to send my message to Kwame despite massa una otia neka me besa me tia koma no baby moja no kono de emfa me ho so you have to talk to your pigs PeaceFM because me mania so na me namo na me de bia maka me se mo nya me target o Kwame despite no so we ntu no hofo na wan fa nipa ambegu ni radio no so a ebe fono no me show no respect for a long time mo CEO Kwame despite no massa obi ani Ghana no huni asemo I am saying this on authority. And I'm going to say this again. Obi ani Ghana onam wan huni asem. Samo pese e bodama. Baby amuji mu pay free me cut off. Me samo pese mu se ma bodama. Baby amu draw mu salary no me cut no. And I know how to do it. Obi ani Ghana efe nchimo. Fefe na efe. Se oba ko America do kutare nufu. Ebuo de ma nipa bi. Na mo me ye change gears a ye nyina ye ho be time. De minimu no sense e bi na wunima anka wo draws anka watete to no de abo hunimu. Abofunu obeba ne so ye nyina enim Kevin Taylor ogaza kwaku wote de citric acid and na drink it will your poison that's hey Kevin what's your name citric acid Kevin Taylor panu mu pam Penyah ade a wose wache kwaku wote doctor kwaku wote odin be goje obedem obema FD abane the product no na sem nyina say Dr. Kwaku wote the citric acid the your drink na citric acid your poison say Kevin Taylor Kwaku school well see nya citric every citrus fruit pineapple orange then nyina nya citric acid the Kevin Taylor boni what I say that's a nsem your Kevin fuck obi de hunu na mfuna hye enti obi de hunu no okọ ne ba I say, because now Friday, obey the hunu, no can baby. Na anymore no, Anna Bigscout, na Prempe. I bet clash with Kevin, that's a massa. Baby, all canning sember, baby, okay, canning sember, a hot on your careful. There was a Virginia and you papa despise or the banner sword in media and so, or be bad down, and not by yen hoofy, I will up so. Kevin Taylor, enti ayana wu jimia, ayana wu so wabre won. Ayana wu jimia. Ayana wu se medun pempen so wi e wose mitwa so sa won kwase asem wi ana ebra ya brefo ebe ka asem bi ana wakwa akoka ono so be kire na adwene ede fo aho wo de ko ye doctor eye kwakutin so ene wo se ebra ba bi o PeaceFM akwa akokire na adwene enti wo se de eye doctor Osei Kwame despite wo de ba no so wo ye jimifo sa won kwase asem na wakeka na wo no aya da ya wo se obi suro ana e de me na wo waka wo Ghana ho a e fa obi ho ana se de me na waka
unka bi da ede me na wo so beba beka ede fa doctor Osei Kwame despite ho a unka bi mfa obi ho e wo Ghana ho. I'm despite with all due respect me when I activate they be ameka they see me I don't go I go for the baby moja ni free. So one can say one train on go na I will not go after them I will come after you. Yeah. Na wo asembe na wo ba beka ede fa doctor Osei Kwame despite ho a won kan fa obi ho e wo Ghana ho. Ede be na wan fa nye doctor Kwakutin. Intwato so ben wan twa mfanto eye doctor Kwakutin so. It ede be na enwanwa. Say I will come after you despite all because of say despite adwuma yini akwa akwokyere na adwene. Na wo ya obetra Facebook any media ne so no enye mo so wan adwene na ya na wo kyere. Aya na obetena eye media na so no aya na obebɔ mpaye aya na obeto eye ayeye no ana obeto nyamenyom eye nkɔfo ho nsɛm ana wo sɔre a wo kyikyire ne sɛ do so puo wo bɔ ne sɛ bɛdɛ nkɔfo ho nsɛm ana fit Monday ekosi eye Friday wo bɔ ne do so puo wo bɔ ne sɛ bɛdɛ na wo de ba betena social media so na waka nkɔfo ahemfo a wodi wo matem nkɔfo asɔfo a wodi wo matem nkɔfo yerenom ene nkɔfo krunum a aya na wodi wo matem no odwan obi ka bi kyerɛ wa aya na ɛya wo sibia wo na wo se sɛ wo kyerɛ wa adwene asɛm a maami ɛbɛka yi PeaceFM presenter yi asɛm wo bɛka yi ɛyɛ na adwen kyerɛ odi wo maami atem odi wo papa atem odi wo yira atem anase wodi wo kura watem ɔkyerɛ na adwene baka yewo anaka wo kyerɛ wa adwena aka medi nipa ne papa atem wo medi nipa ne maame atem edi nipa ne sofo ne kramanpo ɔda ne fie kura bedi natem waya wo sɛ wo de wo yɛ nana kanka bi wo de wo ka obi nka bi wo ko an ya ma o lances e wo Ghana sɛ fedi mpenefo atem fedi emma atem na sabi sɛ nipa we na ukohu sɛ ma bi e bɔgye ne so hwɛ kwan ofa so di ɛyɛ maame natem hwɛ kwan ofa so nkwase asɛm o ka fa maame no ho we o maame we o yere ɛda n'akyi we ye nipa bi a sɛbi obu ma na so yo ba na wutie sa o dwedwentwie we a dwene wo mienu so waso afoforo so a men famba ɛyɛ doctor Osei Kwame despite so na wo kra wuntimi so ono obi nya asɛm obi meka wa asɛm a yi nipa na wabi adwuma ama nipa no because ɛyɛ otatis wo ye hufuo sabi untimi kan kɔfo ho nsɛm but untimi sa anoden ene akoma na utimi di kan kɔfo ho nsɛm no fa sa skin no ɛgye nsɛm kɔfo so be kan dia fa ho wɔyɛ nipa bi a wo no wo patem didie nso wo suro atem didie wo pen kɔfo wo pɛ edim ka but wo suro se be kan wanim wo yɛ very emotionally weak wo yɛ very weak wo yɛ ho sɛ media me enso no asɛm kakra bi obi be kan dia fa ho no na etimi hyew ha edu asɛm yɛ oya etiwo asɛm ɛyɛ oya ani ayɛ o Kevin Taylor na wo jimi saa akene wa bayamba edie bebiem wadi atema di wa bayamba akede bebiem na wo hwehwe etimi enka wo asɛm ana gya radio adwuma no yɛ so on pɛso obi be ka wo so wasɛm dia gya radio adwuma no yɛ anase wo so gya nkɔfo ho nsɛm ka gya nkɔfo ho nsɛm ka sibia wotimi ka nkɔfo ho nsɛm no sanso so na obi so be ka ho asɛm wontimi nka obi anu ntum awɔ Ghana ho wontimi hwehwe na obi a because you can be mami nka bi wo yɛ nsɛntroni asɛm a aba ana ɔkyerɛ na adwene fa ho wendi watem ondi yewura mahama atem asɛm a aba ana wɔkyerɛ na adwene ɛde afa ho enti wo yɛ bɛma a wo na wo sɛ wo kyerɛ ne sɛ nsɛm a bi ɔka nukura bi anim ɛnya atemdidie nipa bi a wɔyɛ week bia na dade da nyina wɔyɛ ne ho sɛ media atemdidie bɛka nkɔɔfo anu atum medi ntwato so bɛka nkɔɔfo anu atum si bia wo yɛ ɛyɛ ɛma ɛyɛ doctor ɛyɛ kɔkɔten eyi wɔ katakyi afiri fɛdi because of say na o ba be send adwuma si bia wo yɛ ɛyɛ anka ɛyɛ nya ba ya abrefo
Dr. Kwakutin yin adi because of say okay can nsem bia na ka eba be se na adwuma no eye Dr. Osei Kwame despite the wapasa no man ho Dr. Osei Kwame despite apasa no man ho enye udede ene nkwasi akeka ene be ma Dr. Osei Kwame despite we awraba na diu awraba ne ka de wom o kire na agene eya agenkire wo fi se na agenkire na wo kire no wonti asia opa akoshepo enye sa won trene bo ana Dr. Osei Kwame despite yenim de wo ye ana ebe ye wo sei ana ebe ka sei one day nim sa won sama wo kana ye ntro o ka se obegu eye adonko bites because eye Dr. Kwakutin ama okatachi free fa e kire na agene Dr. Kwakutin ama okatachi free fa e ye adwuma ma no ya brefo ebe ka wa asem etino o de ko Dr. Kwakutin so it was obegu eye adonko bites eye Kevin Taylor Ghana for se mimbusa wo say adonko bites na wo ka se obegu no utimi gu no donko bites a wo ka se ubegu no utimi gu no aya na eyenum dwa ene ehunehuna ni se wo ye panyini na bia wo da adwuma bia no na kwase ready na asem eba wo weka so na wo de wo be fra na wo anya akukuduru a wanhwa wo de sebi wo de ehu ebe kwa communicate ma Dr. eye Osei Kwame despite de wa pasa nkwase akeka we ho enye de akoko wanti bi da ene eye awomawuo enye de akoko wanti bi da ne awomawuo Dr. Osei Kwame despite wate ate enye wo na wo ba bebo ne hu enye wo na wo ba bebo ne ntrene enye de obeka ana sabi ebebo ne hu because Ghana ho no obi an se wo de eye ntro ene nsem keka wo shada bo trina wo de se nipa woni nipa dodo wadi wo matem nipa dodo a wase wo mo wodi radio ni TV but omi ka bi de afa ho a na eye oya te se moko baya na nsema nkofo mpo kafa ho kra no enya ya te se de wo kafa nkofo ho din saye a wo sei nipa enye sa na nkofo de ye wo but wo de kakra bi nipa no be kire na agene e de afa ho se pe na obuafu but de wo de ye nipa no enso ya na de wo de ye nkofo eye times 50 de nkofo de ye de woman yi asem be pa no kai wan sheda ka asem boni bia o wan ka asem boni bia ma hesi bia woni abre a wutimi e ka kire oba besia se nanim tantan se nase wei wutimi ka kire oba besia se nanim tantan se nase na wa adwene mu no jimi na wonum tantantan sa wase no asem be pa na eye sister o ka kire wa etime mo kasa nkwase asem no na emme binum e boje ne so sabi musa man mo na mama emme binum embu me ema no musa man mo na mama emme bi embu eye ema because ewraba no when dinner tem o kire na adwene kese wo de da bia tem didie na de behunehuna nkofo na waka nkofo kasaboa so mo yem da bia o nkofo be koso a kire o madwene enye wo hunehuna ana wonim de Osei Kwame despite eye wonim de wo ye kra na obi anfa ho ade bia na wo se wonim fa eye Dr. Osei Kwame despite ho wo de bible ntia obi a enfa ho so wonim se wo ya ade bia eye illegal fako court fako police ko report no obi anfa ho enye no na be me atan Dr. Osei Kwame despite wo dwedwentwie we kra se nkofo pe wasem wo jimi fo bi se kra no se nkofo epe wasem nkofo follow wo kra na wum bi adwuma ede me no watimi abie ede me no watimi aye wo kra na wuntimi nya bibia mbo nipa kra no nkofo bi no support na Dr. Osei Kwame despite wo bi anwuma amani pampempem
Wabi enyuma ama nipa dodo na woboa ma eye Ghana economy no etimi kwana nim. Wama eye unemployment rate no kra form because Dr. Osei Kwame despite the workers wafo madwuma omunye eja ba betrefia Ghana ye bechi ye ho awe adwuma be na wabie edie me na wo ye Ghana ho adwuma be na wabie enso benya sabi wo ma adwene wo form wo ma sabi wo munye adwuma ye wo muni bie wo mo support nkwase ya keka na sa wodede ntwiewe osoyo okeka eno na ya no nipa bi asabi despite adwuma bi betimi aboa no nipa bi asa despite ebie nyuma anka bia na adwuma no obetimi anya biaye obekwa akọ support kwase ya we se ye ngu despite adwuma eno ne ye ne ya man kwase afo bi ho kwan ama Ghana no enne said obi atim betra eye TV so radio so Facebook na wo gu nkofo adwuma yes sorry enso a ene adwuma ni Ghana ene be se adwuma ba Ghana but ya soso nkwasiafo bi se so nkwasiafo bi dise Kevin Taylor anu mu gu nkofo adwuma no man rebe enye bone na nipa no kra sister no wayo o kire na adwene keke te said obi atimi kire na adwene they said the one won person will be back kan wasem wo kan nkofo ho nsem ana gya nkofo papanom nkofo ahemfo nkofo asofo a wo sori a wo do mbesi wo e be kan ho asem me na pempemiti yi sabi menton momone ana menton jeni menton kobi e nipa ho asem ana e betena eka eni sade a che na obi nso de ma asem esi wo na wo ka adentina e wo se me mane ha me because nipa no so eka te say dem so me kan nkofo ho nsem no de metima ye ne say nipa ni twa ntro de ato me so a meba be yi me ho ano ano nko na metima ye me mma se me ba be di natem me mma se me ba be di ni papa ne maame ana se najuma boss me ba be di najuma boss atem bi nipa na o ka me ho asem no ana meba ba be yi na no sa branche ewraba won sam na wo ka no kure bie no ewum but this will be a way hufuo this will be a wanya bema this will be a sebi wo ye jimifuo ana obekwa kofa nipa na busuafo de abem obekwa kofa na yere ni kuru ni boss ana asane ma e de aba be wurum te se de jimifuo wo yi the strategy a wo use ani wo de bi ye afia pokia wodi bi ye ya abrefo okeke kan ya e de ko ye doctor kwakutin so edi wo hu adwuma wo ya na wa target wo adwuma mu mpelinfo se ne be ya obeka okasa boade ase oyem ensam so de be ba bontin na so ye tro ne kura ba akukura nu a ewom Kevin Taylor ya brewo ana meye wo yesei ana me manfa me yi ne so Kevin Taylor ya bro se wo tu wani adiesi eye asantefo so asantefo businessmen asantini bia na obe tase wo de mo fan kwa adwendwem wo de mo yi maso na mo bie mani na mo hu de America no ne kure wom Dr. Kwakutin oso obi gu na adwuma we de be ni o ya asantini Dr. Osei Kwame despite this is not the first time I pass here. What can some other for Dr. Osei Kwame despite won? This is not the first time. Hwesibia wo de wo yaw ene sabi jimi e kasa. Ayani bre se asantini abranti etimi anya sika abiebie nyuma afanipa ewom. Na ya na jimi ana aya na ewo mo ho ne se Dr. Eye Kwakutin na dwuma a wabie enya asantefo nkwa ne womu Dr. Eye Osei Kwame despite na dwuma a wabiebie ni nyuma a wabiebie enya asantefo nkwa ne womu ye wo bunufo wom ye wo eye ahunafo wom ye wo frafrafo ye wo sirimufo ye wo enkranfo ne infantefo ye wo nipa dasani bia o Ghana ye wo busuakuo bia mu nipa ewo ye na dwuma mu enti nipa baako
sɛ wode wɔ tan a wotan abusuakuo bi ɛyɛ w'adwene sɛ ɔbɛbrɛ no ase a ka ɛhunu sɛ ɔkɔ fam a wɔne nipa mpempem ɛna ɛbɛkɔ fam ɔno mpo de Nyankopɔn adaworoma watumi a establish ne ho a Dr. Osei Kwame despite ɔnyɛ mmerɛ da ɔnsɛe da ɛnhia ne da because why establish ne ho but n'adwuma na wopɛ sɛ wogu no n'adwuma na wopɛ sɛ ɛba fam no sɛ adwuma no gu PeaceFM UTV your friends say despite fufu ɛne deɛ keke kan sɛ gu ne ya ka hu sɛ wa wo nuanom wa wabusuafoɔ ɔmo na mo bɛkyere ɔmo ɛnyɛ Dr. Osei Kwame despite te wiase no wo yi wɔfoɔ nsa aya no ahwɛ wo deɛ sɛ wo yi wɔfoɔ nsa aya no ahwɛ wo deɛ mo so mo sɔre a mo support sa wo dwedwentwie wie ɔno oti don ɔkɔ nyame adom watimi a establish no ho ɛwɔ yɛ abrochire otwetwe twantro atototo nkɔfoɔ so asɛn nkɔfoɔ di all in the name of politics ɛde anya ne ho say tam wonya ɛyɛ connections ahodoɔ links ɛne contact ahodoɔ eto ɔno de ɔkɔ na way wona wo supporting in nsɛm hunu no emfaso bɛ na benya ogugugu nkɔfoɔ nyuma emfaso bɛ na benya ɔno pa on metna ɛyɛ Facebook so America hɔ na ɔteɛ no ɔpa ɔbɛgya Facebook adwuma no ɔpa wɔn kasa ɛwɔ mframa mu biom but ɔbɛnya adwuma ayɛ nyame adom wetimi establish no ho ɔkɔ na where wona wo support sɛ wɔn gu nkɔfoɔ nyuma ongu nkɔfoɔ animu ase wona na wo support sɛ ongu despite Osei Kwame despite adwuma no sɛ Osei Kwame despite adwuma egu a ebetimi aka wo ebeka nipa mpempem itimu de monkɔso na monye ne yodium ɔno utimi kan nkɔfoɔ ho nsɛm ye kan ho asɛm na ne ni abre ɔno utimi kan nkɔfoɔ ho nsɛm ye kan ho asɛm na ne ni abre ye de enye ha ye bɛka nye sɛ ka sɛ ye mfa ho wo ya ade na ye a ye bɛ support but wo be jimi ebe ye ho sɛ wo de wo ye nana kanka bi wo de wo ka mo obi nka bi wo de on kwa na wo ka ewom sɛ wo ye emotionally weaker Kevin Taylor kotranchen adwuma we ensentwerɛ adwuma enye man nkɔfo a ɔmo ye emotionally weak wo ye very weak bibi kakra bi na wakoma hai ndade etime hyew ana ya na wo kan kwase asɛm de kyerɛ nkɔfo wo sɛn nipa ndade etime ye oya abusua ya de ye support no mapa Dr. Osei Kwame despite obi antimi nsɛn ne da ɛnyɛ wo ɛnyɛ de wo nka bi nkyerɛ nipa ɛnyɛ de yɛ nti bi da o waka nsɛm ahodoɔ ba ne nyina mu bie no a etimi bringi nipa down ɛnyɛ de akokɔ wanti bi da ɛne awomawu Dr. Osei Kwame despite untimi nsɛn ne da fa free asokɔ shine na me take Kevin Taylor se me take Kevin Taylor se obi obeka Kevin Taylor se bia ne bufo bi attack no yes ya start after 2025 Twene Jonas ejina Kevin Taylor so jina ni e de ba ade nkwa na ma Kevin Taylor so oba reply Twene Jonas me nti ase e de be na koso usuro Twene Jonas onya be ma kira adwema ma e comment section aha Penyah Media akra